ba Mr. by kwa ibenya bi ato 0546107107 0546107107 Liberty Conference na duru hobi odofo o ma hene yadubu ache o se awiye brimu no yakopon ache na dom ache de pa enu ntie kwa akobom pa ye ne edi mpa ye ye no mpa ye so aka nkonua bi ede ye so nyina no e wo se e papa Jubilee Park na dwumadie we ekoso Liberty Conference no ya de bia na hawo nya mane kodada bia de bekobia no on sign emfa mafie biem Genesis 48 verses 4 odofo ne kwakenka ho na behu nyankopon animonyam Mama Joyce Aboagye emoji Minister Kwam Jedu omo ene de enwomto etachiri pa 13th April echena ne na wotwe ena dwumadie wi ekoso ewo Jubilee Park anopa no nsia odofo wan kontem unya baby entra or say come and be blessed, oh glory, hallelujah. Ya kwantu seminar no express group ya fanko da no odofo krube na peso okoso broni krumben express group say obabu akwani ansa nyina so amanyoma akonkan ede amawo se wo kwa kusua de kura no ya fanko da express group nje share be kama no nya baby pa na wako Kumasi Accra tema Isle Gontakrade sunyane tamale bibiani express group of 0249000448 0249000448 express group ne manono 21st clinic ECM sciatica expert in 21st clinic or for 21st clinic say sa sciatica nso sisi usilem onakokum na sa yade we no atwudwum ekosu nase ye pa entum yade 21st clinic na me hu sa yade bi friend sciatica o de be drew eno di tu sa yade we yase yade bi ade fru trinua no kosu nase 21st clinic se meka tro say obetu ase na wo de ama laboratory scan fidia hodo p 15 branches eno wo ewo Ghana member Kumasi Obuasi Accra Sunyane Kranza Techiman 21st clinic osinye 0540 311 0540 Orofo asemo ya tabiri edi atu ya proso no anu den papa enu te abusu apane se monya nkoda mo maame mu no ko hye fridge mu timokoba ya busuafo no obi ani ho si ho obiasi ho be no nan no ana oyi nipa mienu ye maame baako ana ye bra baako eduomo baaye no mode ehoso amane be boye se ye ofanu se omuntimi ma kuro na ye woso no entie nyina ye moboa ye ho nipa du baako ne ye mla fie na ye nyentoto ya ye be ye maame na yie edie baasa no ye ka se ye enko emanu a enam se maame ne ka se semtie ka se ye enko ye bra panin no a wodi anim no so ka se wo enko endie papa mu no etu ye fo se yenko ni enko tie de wo ho ne ye bae de amane abebo wo mo endi bae se na dofo no so ebe chia ndi ye cheyemu ye ma me bra panin eso tena fie hwe fie na ye yan aka no ye koye se ye ne abusuane koye hyehyeye endi ye koye ne abusuane nyina hia ye no a wo hene be tena adwam na ye ofa misawle dun so bae na on so tie adwam na na hema mu nyina hia wie ye no ehonum no mo se omabo mo po nyina wi aka se mo besani mu akire ye plan omabo nyina ne se maame no omubeye na ayie memene da ene kwasiada ana maame no adamu ani na wotweda na ye ni ye kwan ye befa so ye betoto na wotweda no maame ni firi mu na ombefa ye ko mo kire no ana omoto nsa fresi ye mela fie wo ye ntintunkum so okay ana ye ko ye na empanifo no bo ehia ye na ombusa yamane ne ye de yamane so bo nse maame ye firi mu eti anu ntini ya ba ye wo fa to nsa frɛ ya ba ana so mo so abo mo po nyina wi a omudi betoto maame no na no nti akaso mo besani mu akire ye enti wono mo ebubo so se maame ne ye de hye enti no ombe na yie memene da eni kwasiada ehwo na memene minia ba pani esole se ye nti ase maame ne ko onua ba pani e frere say oba paskena okay ana ono ka se ye ndi ofa ye nti ase obi akone som memene da no memene da mo ye ayie ya wada ni fiada de ye ntwe ema mo nye sa ayie no ye ne omo huruso ana o man twe amanti ebra ba pani no ene we nua ta no egigina mu a ye papa mo ye sere o mo so mo kan ye ho na o mo ko kama ye no o mo gusu pache wa se o mo de ayie ne be ma ye no ye bra pani na atane kan empanifo na ye dom ko ye se papa ye nya ne de asem ba asem mo me kama ye ya gi atum enti de ye ofamo kan mo nyintum ma ye
Ediba san minimi nua we ne Mrs. ya tawia no e ka se ya nyintum ana se mu mpanifo na mienu na gyatum de mu nyina magye atum ana ye se da ya nyintum enti e bo no na ne ka se ne ye da no ye be ne se ombe ne ya wada ana ya busapani se enuru ho ye mpe kwan ye be di na awotwe da no enti ma me ne na awotwe da no ne se nka na awotwe na boro so nka na awotwe mienu ne didi obi na awotwe na ohye bosome ye din e ma bosome ne so ne ka se ma me ne se ye ni yenye na bibia wo kuro no so enti ma no enson eti no ho se ye die ma me asem so na miensa mema akoka busua no ho se omso babu busua no omso aye ne kuro no so edi ba se omo ya announcement wo kuro no mu a abusua pani no adi na no December no se omma obia kwan emma yanyi na awotwe da no enti omo trete ya se ke ye bebo hu ama na awotwe da ne yenye ana ma no so mbe na so ye no emadu no mu yi enson na ye se ye ntiase ni firim e fa me ensa na o mo support abusua no e de o mo ye ma e begina ho ye bibia nti edi na wotweda mu di o mo de enipa ba ko no ye di ne ho na wotweda mienu at the same day aye o mo ye ntunkum so ye so ye na o kan kurom enti ye di wie ye ntutu ye nyina wie ne na trese sabre no de mo ma meka se ma mu komukurum ho no ne kwa de enipa miensa ayom ho afirim akoka busua na enson so sesi anmo so ma ye one team nti mo so na musum di mo na wotweda mpacha na busua o ma me firim so di om na wotweda mpacha wow enti ekoba ne sa no ho no na wotweda no ye nhihye yanka de ko ye ne se ma me ne ka sa de na emum ye pabusua sundwie se ene na wotweda no omumfa ma ye nie madi ne kuro no a ye wote o kan kuro mu no efiri se ho no ye ne ye no mienu ana om start o ma ye ana ntunkum so no so ye anopa no nsia to 12 o'clock enji se ko ba se ye de ye ne ba obi be ko na afuom abansa na wo be gya wo de a ye beboka enji ofa ma ye kwan ne mfa na wotweda ne mra o kan kurom na ye da na ma no ye nka ye so ye humom na ye mfa mra ntunkum so wo sida wonka se mo sesawa no de wo sia na wo sie abusuafie oso no akora nkire na adwen wo ho do obi wa no akasa mo kan wanu tum Saturday Sunday no na munsie no nti omusie na sole no mo no omonsa na omonko no munya yire ma wo mo aso no so ko no nam se busua wo da busua mu nti omugi san hihye no tum enti omo so amai asole no hihye gidi no ma men obi wu omu a wo mu asole won patamu ye gidi ni nyina ba yi no eba beboa mo ma ye ne fefefefefe na me se abusua pani na ye ntoto ya amoa emani nti no asole ne yi nipa mienu pe ne ko gina wo okuro ntunkum so wo ekotie hihye ya abusua de beye maame na yie ana omu yi nipa miensa so ba ye de na maame na nu asem no ye gina so no omo so ba nipa miensa nti asole na nkasa na maame ne ko ye no de omo gu maame na nim ase wo ne na wotweda no ho enti no na yeso ye to a ye ehon toto ase ye de beye maame na yie ene asole ne hihye ana abusua pani na sa den kra besi kuro mo hene ne abusua pani no so se wo ma ye kwan e ma ye yie e wo kuro no mu aye tontam wo de beba se be wote kokko so anim o ma mo kwan ma mo ye mo so ma yie no e wo kuro o kan kuro no mu ho ate se de mo ye na wotweda no a dia na je so wa kan tamaguye so ana fesu so wo se ye timi adi na wotweda no dia wo hene ne ka kire ya ansa ne ye bedi na wotweda se timi di na wotweda wo kuro mu a o mu hia ye wo abusua fie ho omo yi mo afra busua omo yi afra busua no mu eni kwan se ye ba fuo efie obehwe mu ni bi wo a woni mu a obesi wo no no omo ne wo de ana ye nua tawe no so omo sa abo na mani de oba no to be ka kire we eyire atane se abusua pani ni se yesi wo ya obepam wo me mfa bibia mama me ne enkoja maame ne kwan maame ne de gya ne beko ye ne ahwe maame na me ne bi ye ne ahwe maame ama na sebe wato enti ya dwene ho aye ntiase na ama ye de abeda Asem Mpe Nipa se momo aye etiasi ano o maame se de o kan se se odanija ma mo fa ne nkoni nti no adenti no o yes ansem no sebe panimu nim de ono wo hunu se ne ma no sebe wotiase ne madu ba ko kura ne osie ne woni nsam ana wonim enhehye ya abusuan so aya to wo ni wachi no ntino wo hye enkomo no to wo se obi abedi akire a wo bekwa konya nsunsun so sa tam okọ enti no obi ani akire nko kuro no so enanka no pese wodani kunu njan wo kuro okan kuro no mu na emom no wonim sa abusuan ba betwe ho manso nti emfa funu no ma wo no mo abusuan ne fa nko
no mko ye na ye o kan kurum o ma no enti san hye no na maame ne kan ya yesu ye di so no enti said ya usika no naka mubesie no o papa kurum o aha sa na maame ne kan se o pese o da okunu nkyɛn na emu abusua ne ba betwe man so se o mo gifunu na kwa ye mfa ma abusua no nko na man yenye ye bɔkɔ ye ne abusuafo ne hamfunu no ho mamun komu kurum ho ma ye nko ho ye mfa funu no ma wo mo na o mo nko ye de o mbeye no na ye ne kama se de asole no ja obi kwan o mo ye no ye ne asole ne kama munye na ensiesie na chi kama sesi a wo maami wuto mo so me pa chan mo anam de ne ko hye mo kyere me pa chan ti ya mo taa kwasra no se ba bi e hye na kama ya ko mo kyere ma ni nyina ne kasa ye bla panyi no ene ye de bibia e hye ne nsante ye ne no na ekɔ hɔ ko mo kyere hɔ nti ye sa me bla panyi ko ko baake yo mo wo de mo kyere number ni nyina ama abusuafo no timu a mo de ko hye hɔ no se mu ntimi nkɔ ntimi nkɔ biu ye bla panyi ni se woni sika ye bla panyi no wo se woni sika ye bla panyi no ebeje krata no ekɔ se ipe no anti afei de o mo ma ye nkɔ mo kyere hɔ biu de o ma na ye bla panyi na frɛ se ye mfa sika mra no mfa nkɔ hwe funam se se funuma chinchin yensa age na ye de si de na de bi mfa hu sika na mfa nkɔ hwe funum e se sa de a krata fa brɛ mi ana me bra so mfa krata na ma me ne hwan na de maame ne ko hye mo kyere me nya ya badu mo mienu me pa chan na ye de na krata ne ko di unwa pani ho bi e ko di ne ho no me di ana me bra pani ndi se on na pani ndi mfa bibia nsa na ho ene ye mi nu din ye ye mi nu din ye na mbla na ba ye na o se maame ne wu a maame ne se ye ni bibia wo nyamfa ho enti wo bekɔ no ko hu abusuafo no agye ne na awotwe dawo na yiye dawo e di aba ana fe de o kɔ ya akɔ bu abusuafo na yiye ama abusuan ne tan ye ni saa no enti ye bla no te mela ye dwuma de a anka krata no wo mfa ya de mela ye na efunu ye hu na mo abusa na krata no ho asɛmpe aye busa no ene pra no busa no wo se wo mi nia kakra no ho na sesia no me kan ko se nya de o de krata no be ma ndo de be kwa koma abusuafo no anam se na sika woni enti ana asesai se woni sika ye wo sika ye de be pian ama ya ye yi na ye bibia ade dina wo gu ho ani ma asesa na wo fa no maami wu ye no na ono so wo fa mo ho meti obi wo so no maami ewu ndo ba ye o maami yi aya busuapa ni kwabena pia no aya ne wo fa busuapa ni mi se wledu no ele ka sa asem so ono no maami ewu ti wo no tumi so ye o maami yi ade na wo so maami ewu na wo ma na wo fa na be chinchin yensa so ye ni tumi se be ye maami yi na wo gu mi maami efunu ni ma se nti ase ama ye de won ba hanum se mra ye dwuma de ana krata nke ya ge ya de na ya ko yi maame fina ni mani mu ya maame so kwase me yemfa ni fridge mu nche ana ifina ka o kan ni nyina to o kan ni nyina to won kwa na ko so on pe fridge ana na de mi hunni munwa no miensa o mate o mo ho no o mo ye very careful ba ko awie kete o tie bobo ya nkosi ya obi ahu de no wada oyiwa de ko wuram oyiwa na pampam akopem fo ma na oyiwa nso wontie futu ya tunifo wontie efisese no ade mimi hunu so mo ya maame na ni abre oh yes omo ya maame na ni abre pa na ma pampanifo akoka kire mo nwa miensa no mate o mo se o mo mrafie na se be pradua so mo ya enyemo ya kan nyina o mo so o mo ntie ase me bra ansanya de o besesa na no da etinye kwa me ba hai me frɛ no ka kyɛn sade na wo ye no wo hwɛ ni yo ne to de adin ame wo fa mo obie ma wo nkyɛi ko yenya problem ne ye frɛ mo se mo am ho mo do so mo hwɛ mo nyama ade si ayi obi ho ade wo frɛ no se fa mo fa nse ye mfa mra wo no ne na so obra akɔla no papa e wo ho de na abusua no ye o maame no unwa no miensa o mate o mo ho no o mo hu bi ana o mte ho abakɔsɛm ana o mte o pense wo ni nyina me bra pani ni kora no na se wui e maame wo fa ne ka sɛ wo ni sika ndi wo mre sika ma wo ko maame wo fa ne 5 million tam no so ye no me wo fa na ankosa na so de ba bi ewu me bra no ko han krofo ne wo fa ase enko mo hene so kura nko ja no so hene ntukwan o hene nko ja no a me wo fa na ka kyɛn sɛ wo hene ntukwan ro yi me bra no ma no nko akoye nsi yi no e baaye na chese o ko ba bia na mo ko fa na ko ba bi no ma na bra bo wonko dabi woni wachida enam so ama me nua kakra no wote ho no ma no mo frɛ no sɛ o mra kurumo na enkrofo bi aba so metu o hene firi so am se kakra ade we a wo koi eyiwu asem tinkɔ me kan kakra na mfi no kɔye ye te ya se fe no damu wo mampo ko dam romand wa manti bra ye ho ansa no mu yi no o mo ko tututuo amobi maam kora ahwere na nkwa e wo ho na oba ye ka me wo fa no mra kuro ni mu enka se ya takafra na ye nti ne bia ko dam aba me wo fa na nsi kuro mu mpo ama behwe
me nua kakra no mpo maame nso awu abeto sese bra busuani bia nsi kurom ho bium o baba busuafo no se no omo taa mo achi ayi no omo taa achi anopau awie onwom taa achi na de se no ama abusuafo no ebo hu kakra ne se wo mo se omo hwe ma ye yie ni dia nti omo ama ye kwa se dia de bekọ asumbie beba no ye de to wi a omo taa achi nti omo ye papa mo de ye nyi omboni omo taa achi sesia no seka mo wofa fo no ana mo wofa nom no omo ye mo apedi ama mo se Saturday omo twe yi no ababa afri Saturday ho no a ka mo pensa Saturday ni de ye ma omo nya ye memene da enye no kwasiada omo be ma me na ye eda e wa na chi ni bi eno de ema no ye begi atum na emom no so ema na ma me ne ka se ye nkokuru nko ye ndie ye nim je ntia ma me ne ka se ntia ye ndie nkokuru no so a ye nye ma o kan kuru mo na ye be ma me na ye se do kan pepepe o ma me abusuafo no wofa fo no kra ka so omo ye no mukuru mu a monte ase ye ntia ase ye ne omo nye da because minim de ma me ne kan ye because mi nyini sebe yale bi betumi mekọ ye nem de makofa yale abusuani muame na bia me yire ana me nuanom na ebe tete omo edi me mpese sa o han beto me nim nuanom nti no me sese me nuam kura nyina akwa me badu de me nko sa kuro ntunkum so no enko gi mama ne because mama no onim de sebe me papa no tete nro me mama no so me papa ko na chija no okọ no so me na wo me ho edi me nim nia meka de na wo ho se maame no ono no okono me papa be wo no enura na wo ne nsem no de hwa yalefo no o hira so de maame no tete haban ana so wo bosom ho tete hahaba hama so antete ne keke okọ ahafo ko ya adwuma koko ndoko ye koko no na ho na doctor ni ho eni wo se ne ba bi yare a obehu anse bodani bia be pie na so ne efie ho wo se mama maduani ni o ma na aduani di wi akra ne yare na o ma na duro wo se fa yi wa duro na ya duro na ka ho Timpepi na boden ni tabesra ma. Tabesra no. Ti se nunu ewo ho. Wo meme ho. Wo nyoma bebre. Nipa masa wo yale wo maame ne ye mere na bedi me ho nipa masa wo yale mi ntim kula nkan. O tenta so gu wonu mana. Ye nhira nsem no kagu mi so na ode maame. Tu ko wuram ko tete haba ya na ewura no taf etimi frew. Da yesumu na medi nwa duro no. Aduro no wo ho nti se obi kwa de yale ba na menni na aduro a me da na aduro na ba na me da sa nipa ne yale. Okay, breaking news bi aba ye hwe na yinti omo no. Voso breaking news aba ne chese Banas +2 hon I think Banas accident kase bi asi ho na ano den nti esra police force o monko ne traffic nso a asasi ho na ano den nti esra kuma police for na fire service for o momo den no monko ho mayen na +2 ho Banas on kwano mse nya sam keto ho kra ti ebesre a police for ne fire service so monko ho mayen no monko wa enkrofo a asamato and that's it. Okay, enoti yanko Banas side ho +2 ho no yese accident bi esi ho yebesre sa police for na fire service for no so be ho a monko na nyoma nkonka ifrise wi asena ngasa no ano ahokyere na ma wanhwe yi a eni je no wo kwaku wo kwa na ma fuori abiri wo mani so se eni fie no ko to pizza se ne samadishwa we susu anu abiri ne so nye pizza asem ayi na kan ayi your friend say news editor so no so ko pede o Asante ne frame sisi ayi ono na adwuma ntia na onenam kakra okay so obehwa awunaga asem esi ye no so obeka ya no ko to dokuno asem Asante dofuno yataka sasem we ene na me ya giatum mo ofa no o ma metias ye tatamwa na owa huhihim no na oboa na me pacho dabi oni ni wansi di da wonfa ade kora meche ma me da se me nua ba afia so na mato duku ana ntoma bi na me nua ba me de be chew wanya bi da ebi amoma me amfa nkyerem wo ye ne ma me na te efie